Sanse Asenso Kese eba Franka anyele ensiso sesi ane oho ne se asemasi na asemasi no esi santimem etimene medom nyina monka hu se obi am prepare se ye bebo ye wura ho bai ama santima so agina Asenso Kese a ye nua bi akofa ba ene yewura abegina ha ene okase na akwasi de anka ne obia yonsi efra fita ye nkomya kura nya nkwa akoso esansa asema sie no eso na montam chuku na montie asem na obia akọ baabi na otie anti na yewura me yesi empegu so samomra na mometi asem ni bi yewura gina ho inani abri enti ne yesemo Obiye ni ha bekasa. Mo hwe ensentrofo wo ha, ye wure bekasa. Yesremo. Obiya nye kom no ontie Asenso Kese a ya no nsam keka no. Ye de akofa e de beto Adumakaase so. Na ensi da. Ensi da ba bia ye wure bekobiya ye di na chi. Ya obekobiya Asantima no obe defend Asantima ye be di na chi. Enti munye boko na muntie asori for yesremo asomrofu anyo yi a okraman onye baabi na anameboa
Ya be frɛ mo sada. Dabi. Nye ko mu. Ye wura da ro me buru. Entie. Adwumakaase man. Zie. Se me frɛ mo na no pe ya. Zie. No pe wie ya. Zie. Ya asɛm kɛse a akosi ade Odike. Zie. Akɔfa abeto asanteman mu ha. Zie. Tinama me frɛ mo. Zie. Sɛntwerɛfoɔ so saa asɛm a aba fi bɛɛ na nsane ne. Zie. Tinama to me nsa afrɛ mo sɛ mo mmra. Zie. Edi kan ama me wura ade tɔkye. Zie. Ne asanteman nyinaa. Zie. Me wura deɛ asie nyinaa no mema ne di bem. Zie. Sɛ me wura nim sɛ ɔsɛ tutu odi kan no ɔno a Zie. Asenso Kuffour a odi kan me na me gyina ha yi. Zie. Ɛne yakɔkyina na ɔsɛ tutu ɔpem soɔ waba. Zie. Ɛna Asenso Kuffour me so maba. Zie. Ti me kama santeman nyinaa ne yɛwura ate sɛ Zie. ɔdɔ a na me wɔ ma no me wɔ faase ɔsɛ tutu. Zie. A yɛ pa abrempɔn mmiɛnsa am yɛde yɛkra to ama asanteman no. Zie. Saa ɔdɔ na me wɔ ma ne ne. Zie. Ɛnɛ me gyina ha yi Zie. sɛ obiri kɔmfoɔ anɔkye. Zie. Me gyina ha yɛsi a so ɔsa ba ebebusa me sɛ yɛpɛ abrempɔn mmiɛnsa am yɛde yɛ ho ato ama asanteman a ana me wɔ faase ɔpem so a mintu me nan. Ɛna me gyina ma me yɛde ma yɛde. Deɛ Odike akɔfa aba abɛto kurom ha nom abɛto asanteman mu ne Ghana mam wiase mam mu nyinaa no pɛsɛ me ka kyerɛ wiasefoɔ nyinaa sɛ Zie. me Asenso Kuffour Ababio Zie. me ni Adwumakaase man Zie. efiri nkola so kɔpem mpanimfoɔ so nyinaa no yɛne Odike anya adwene. Asɛm na wɔka no ɛyɛ ɔno nko ara n'asɛm. Zie. Deɛ manhyia bɛyɛ biara no ɛno a deɛ me nuanom hemfo ɛyɛ odwa yɛtwa gu ne ti so metaa wo machi deɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛyɛ biara no metaa wo machi sɛ nwan na du koraa ne yɛbɛsɛ atwa gu ne tiri so a me Asenso Kuffour mɛtɔ yɛasɛ atwa gu na me baayɛ mohwɛ ntoma yɛfira bi asɛ mohunu mohu ade adeda mu yɛde me hyɛ fam ɛnam asanteman ɛnka bɔ mu sɛ asanteman bɛyɛ yie nti mepere me yɛde me hyɛ fam adɛnti no wokɔhwe akɔ ate sɛ wo wobɛgyina hɔ sɛ wokyekyere sa wofa boaboa nkurɔfoɔ ano ɛbaa ne sɛ ɛbaa ne sɛ mema kyekyere asanteman nyame a ka asanteman kora nkani hɔ na mene me kra atoɔ na asanteman aka abom na wo ba bɛsɔle atia ɔpem soɔ wo bɛsɔle atia sikadwa wo bɛsɔle atia asanteman wo ne hwan ɔpem soɔ wo yɛ wawo fa ɛne me nuanom hemfo nyinaa manhene mu nyinaa mepamokyɛw deɛ asie no me ne me dɔm yɛnim ho hwee kwan bi a ɛpɛ sɛ yɛde Odike fa so biara no meka mo ho di mo akyi yɛmfa ne mfa so na asanteman ɛnyina na Odike ntimi mahunahunu ayɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔbɛkyekyere sa asɛm kwagya wagye ɛka Odike wɔ m'anim ha yi a so Odike akwasi ada wɔ m'anim ha yi a
Obo se mabobo ano akro tibi chichire sa emfa ma ha. Yeah. Tumfo so. Davida. Yeah, tia. Odike wo sole a wo se ye tu galam se. Ye twa kwa ye munua. Ye tu nkrofo banchigu. Yeah. Minya maaye, me kwaye da su bi kwaye a obi anwuramu Odike. Obewuram. Wa anwuram. Amen di pronto ba ko che. Mu metwa mu nua. Yeah. Enkenka ne gina wo metu ngui. So nim sa anya dia. Ye ntwa kwaye mu dua. Ye ntu banchi mu. Zia. Mu no aye okromu ade a. Zia. Masa ase na da ho no. Ba bia waye ho nkrata akodu bia no. Zia. Me de mensa atoso. Miura na man baby. Yeah. Miura na me sole anopa o ma menya bibi. Yeah, tia. Edu kwa chechire sa. Na be tu miura so sa. Din na wo se me ma o so nya aha interior. Davida. Masasi mi de ma. Na se de o beye wo hoi. O ba beye na nya ska. Ezi akura woni bi na wo yesi. Nya ska de be banye. Enti sasa ase no. Be de mensa atoso. Baby aye grata akodo bia no. Baby o pe on fa me nko. Yeah. Yo me ne me dom de. Odike. Se won unhia manhia ehempo. Ene me yan kan. Zia. Asem no nwie ya Adwumakaase anom. Zia. Me hwehwe wo ha. Etia. Desai kasusu. Etia. Miura. Zia. Tu go ze tutu. Zia. Wo fa. Zia. Me mo dibem. Dibe bru. Asante man nyina me mamu dibem. Yeah. Yes ye no, minim ho hwe mo mfa nche me. Yeah. Na emom Odika de abatwe wira de. Zia. Ye de na ba manhia. Yeah. Twe bi o bia no. Ye de ama no. Yeah.